moma min free Priscilla ho na min free eja webe kampedu fie ho na min kra wo se weba mark se omawachi emoha emwadwo bebia wo bia na me soso apostle Dr. Dieter Kotego mo akwaba adeba Adom TV dwumedi ato ne din Nkuranhyensem so ye koso a ebise ho se abrabo ben na ebetimi abo a ebeda adie se ye ne Nyankopon esu yepe onyame se obo me no se ne seso. You were made in the image and likeness of God. Nature says, "Se wa brabo ede nyame suadi." Onyame se okukroko. Onyame yakase na onyame ehye ne monyam. Ntina dey se wa brabo be hye ne monyam na che se okukroko a mame ka binchira o. A great life is a life where you can be trusted, where you are faithful, and where you seek the well-being of others. Ye kaso obi abrabo edimu na abrabo ye ne monyam sha ayi obi e betimi agi wadie sabe wanya jamo aja na mama wa be wi akowe unye krama aja do mpema akowe ne mo abrabo e agidie wo kasa obeyo awoyo ne mreso ne kwaso. You can be trusted and na wodi nokura so mo obi a ye ka obi odi nokura obi a sabe na akwane e hyebo a odi so na anu a wo hye aga bi I love you for better for worse till death do we part. When ne kotra ya se bo nya na ho kwan wura mu a bosumi pepepe ne wagya no onye obi agi wudie wo yo bon sama nkasa ne pa wudi ntra woni abrabo a hye ne monyam ababo ne hye ne monyam se wa hyebo na wudi so na wo pe obi ye die ayo adwuma. You seek the well-being of others. Obi ye die obi apomodin na obi anigye so e de wakoma so na anu die any anwadro na wayi ohaw na akwaside na free ho oye creative oyde ne nsa ne na adwene ye de sefata e ma nipa hoto no enye so sorry adidie me kopesika me pekai me perform kese eno nye great life. Obi na aye phone na akoto de na wo so yo obi na aye car na akotrem de na wo so aye abrabo edimu ehye ne monyam ya abrabo ya de ye bibi na so ba mfa so ma nipa etimi bisa se sabe obu bra ade na wo de won sa ne wadwene ye wo ye nurse ni wo train say nurse wo hospital no anse wo pa ne keke abrabo be di mo ahye no nyama ye wo kasa wo ne do yare ne be kasa na ne ho ato no wo ma hye wo empo eye suban a wo pagya wo bi ye se wonya osika na wo twika na wo bo nsu gu nkofo ho na anu me kwa asori bi ye po na so fo yi ne ki na tese won kra obi a o me jona be hwe papa isa na akotra na ka mu hwe je so okura bens nti asa okura wi ase nyina bens ya fidie nya bibia se wutimi pagya obi a ekọ bebe akọ ye pone ye o ete sen raden hira so we ba asori ne koso na tie nsema me kan no fe woni obi nya nkita hodie a be hye ne nkuran enya homaso ofon enhye ne munyam mo abrabom pagya obi ma obi ene munyam enya wo asade ma obi nkoso na obi anigye enya wo asade ene saa no na wo abrabo ene munyam ewo mu nyese wa hatare kama ho ayefe nti wa na akọ dabi ho ayefe no ya no bisa so obi so ayefe ena wa sori bisa so obi ana asode obi wo ho a se o frɛ na pai ana wie we be me eye metue me kwamwe so a me frɛ chia me ena ho te sɛn ma me no nya Nyankopɔn asese ya sori na dai ababa ye bo nya nkwa na obo oni obi na abu tipo modern ase wa brabo be hye ne munyam na epege obie na wakrakra won sa na wadwene na brabo so aba mfaso ama obi me donade ase se ode me no mie no nkwa ache ye ne ma men kra ha na men chi o se badwam dwuma die na ekoso anesa ntinya fidie na mfiri Adom TV